Yo, sabre ya chia onipa bibire biara adofonom odoma kuma tiefo ahwefo ya chia onipa bibire biara. Yeda wase ene madwempa yeda masene mommoa a bire bia ne se yade ade to ho a mobɔ modern etie wei ena yeda maskese. Na ne yete ne se yade dwumade sonko bi eba. Ya start niema no ya to ne din se odoma nkuma motivation. Na sa motivation no yɛbɛka ne sɛ ɛyɛ nkranhyɛsɛm a ɛne afutuo a wobɛnya nkranhyɛ wobɛnya afutuo kasakyerɛ sɛ wate ase a Nyankopɔn boa ne atimkwam a yɛbɛ start ɛyɛ bosome yam mfa ne sɛ free ene ekroya ebetimi ahyase na sɛde abere bia de ade to amohwɛ momoden na monsom kwamae enema bebre wom ɛyɛ futusɛm na aze yaramase ene yɛ futusɛm kakra ne sɛ wonipa ɛwɔ baabi ɛkɔ wonipa wɔ baabi ɛkɔ anase sɛ woni nipa ɛwɔ hɔ a hwɛ ne hu ne edi kan sɛ ene ye wani hu ni obu o se wani behu na nopa anyimre na wani ho wani behu obi ne ade ba chi ne wani ho wani behu obi ne na nyumre na wiem obete anse ese wa free wiase ti de meka ne se ye wo frɛ bi wo hɔ a wo frɛ no anu ni anu ye biara eto obi wo kam eto obi wo kwantimfi eto obi wo ne dam eto obi wo ba bia ti ne meka chi nipa bibire bia se wo hɔ a siesie ho na ebia wo frɛ no na ammo nkaye ammo yale anye hwe me no wakasafa ba mo wo ho nyame hyiraw wonka ho medase eya de ntia de safuti sami edi kan ne se wo hwe mfoni a eda so a wo hwe ya akaka oniema bebre ane se ye nyina ye nwia ye papa ye wofa ye brother jese ye bibia nana berima brempon agyei sikapa obonsam na ne agya osaduane ayoko jebisani mbafo kyeremo kyemfo na de nananom wonim ato abesenwe ene de obia no obom na ne hwe asantehene ni otibrawri krawri maso asanteman wura amaame ekwa no papa yi ena ye ne na yiyase enkaibɔ ne bibia announcement sa wote ya ena de obi na ye papa yi de we di kyerɛ sɛ wiase woni pansehwe hwɛ woni pade ne kukukukukukuku wo mekasa na wo kasa bi wo kora wo ye hwan wo ne hwan behwe sika me da so meka me dam wo betimi adam sika me wo no betimi anya bi hwɛ me mako sku akese wo mako saito wenyina no just one day o mfa ba akokora nko enne na gyen sikapa aye bia ba papa yi ne dimu akoten ene ya to nya besen wie yo enne wo hwehwe papa ya wo huni bio enne wo hwehwe ne tena bia wo huni bio enne aduru bra wo se ye nyina ye ya dwen krose woni pa se wote se wona wo su be si dan kese se den ya enchense ba akopɛ na woda se o woni pa wo ba bi kɔ enchense ba akopɛ o na woda se chense na wode bodan no so ba akopɛ na woda se wesre nipa bibire biala se mo ma yenhwe ye ho so yie Nyankopɔn boa na tenkoma se de munim no
papa yi firi mu no yɛde bɛdam ɛnɛ ɛbrɛdu ɛsɛ nana agyei sikapa yɛkɔpɛ ne korabrɛ a yɛ efie da ya this Friday coming yɛbɛyi no na yɛapɛ no yɛadeda no fɛfɛɛfɛ na agya sɛ de munim na mammerɛ ne amanneɛ kwan so no ɛne da yɛakyi no yɛakɔkɔpɛ ne korabrɛ ɔdɔfoɔ ɛyɛ awerɛho wagya mma wagya yere baama owu afɛle o owuo kontonkuro ne ɔda mansa nyinaa kɔm no owu afɛle yaleɛ nso ani awu yaleɛ kyi obi sɛ yaa na sɛ kɔba no sɛ onipa ne gyaa mu a wobɔnsi yaleɛ wayɛ basaa na wafɛle ɛsan sɛ akanfoɔ nwoma bi kan sɛ akanfoɔ nwoma tiri baako nkyekyɛmu mmienu wɔse sɛ kokonta nim gu ase a na nkuruma afɛle na train wɔ hɔ sɛ tu a na atoto bɔtumufoɔ afɛle ɛnɛ deɛ nanakɔ enipa bi mu sɛ na wɔsɛ Ghana yɛ celebrate wɔm the last time mede adeɛ bi ba bɛto wɔ saa sɛ onipa te ase a yɛwɔ biribi a yɛmfa mma no yɛma ne ngu ansa yɛde tuntum akɛseɛ yɛde koogyan akɛseɛ yɛde brisi akɛseɛ ɛde akɔkɔgya mu nipa no ɛbrɛ nipa no te ase no yɛnka nipa a wɔ ne mu a wɔyɛ de boa wɔ man yɛma nipa no ngu ansa wei fifie da kɔsi memenda ne kwasie da yɛn nyinaa bɛhu adansedi a yɛkɔdi ne papa yi ho edi so obra papa yi te ase no obi gyina a yɛka ne nipa saa na nyame nhyira mo ate won subscribe ya subscribe dwumadi subscribe na share na like de yɛbɛsi bia no yɛmma so ne yɛbɛsi bia mama so ate yɛmfa nkuma so boa adɔfo mu nkonkogya we no yɛka ne sɛ ade atɔ Ghana ni any despite media obia wonim despite group yewura ofori sapon ene Dr. Sey Kwame eda no ene ade atɔ ni won de hye kronkron na adwuma yeni yɛbɛka ne sɛ papa yi yes we legend wabre ɛwɔ nsankyerɛ adwuma mu wabre emu MC akɛseɛ ahodoɔ sɛdeɛ yɛsɛ ɛyɛ ɔno anka ɔbɛba ɛne mu obi ayie ba mama yɛ nyinaa konkogya busua yɛnkogya despite media ne yɛbɛsi bia no yɛde mu bibia bɛbrɛ me yɛmfa bibia nsie mu nyankopɔn enhyira subscribe na wa share na wa like yɛdam ase bye bye.